Abusuafo ye mamu nyina fisia pa ye mama kwaba ye hia e wo Simse Prince enne santehne e ba sori me hia ahene na nanom me bisa o made kudie ntia ye wa ba sori na niema o mo kan de asira onya na me kwaba na mu ko mu tesai enne ohene di ade ni mfie aduonu num enne ohene awoda den na mo kan che santehne the next culture something say the manitimpa the local as about there so to super ningu so my o man na ho de uhuma ho de hunima ho de o man ne ba mbole nya keso no so o man ni munye du no ko so a bo santoma ehwa santoma so my enfie edwenu no bedi akonya ohene kase e kamu nsama ade be san ye na susu sebi onya 74 years akonya so o we ifie wogi sebi ifie ko bi batampa de ba asase so enne no onya sebi ibi oso na ya chese yakopon na waye bia maye aye bia makoba se ko hene aye bia ma sebi na kure bi ya no masante ma aye bi susu ma santeman ye ya hene banya na mo de ye de wa ye ho ko sebi ye ja ne no ye na na ne no oni wa yesu eni wo ye de bebo mpa ya se yakopon se ko so ma na hoode o ma na hoode ahode osuru nyansa osuru nimdie susuma hoode ene hia o ma na bofo nwe ne maye asebi o ho a wo ma ye nyinara bidin de kofika kare mudin de idin o hena na famra mpofo ana hena na ba chaki one abusuafo me ne ahene na nanom ana di nkomo no maka nkranhyesem e de ache santehne mom yanhwe den ko ene yanhwe nipa fo so bi de no di nkomo ahene na nanom me da mase